Also. Me crowd say me kwa hemfie. No na me twen say obeba na. Abeka de kosi ya. Kosi ze. Also so one nkomo ha. Ewu basa. Ene nyama ekosi. Ai kromo aye beja. Ai ma frame ne me nua ode ne ho a. Osi na tena nkonya. Abane na se ensemu a esisi no. Ene nyai. Nti dise ono na hima. Esi hene. Hey, what is it? Na hima be se hene. Dise osi hene na nyama ekokoso no. Ebia na ekuro ye bombe enye bi na omo ye sade no no ye oba no. Ebia ontimi mfa ne na ensi fom. Enti yensi hene ni omo si hene ni mani hu ya. Wele so wa. Yee! No. Odefo. No. What see me Bible? Aso. Ni wufufui. Oso wo mo nkwa. Many a jebro. So send the area and one abedi. Na yepin. Me ma me kai. And I'm so. Eni naima ensemo wati na kunye ken. Eno kure. No. Sihine no. Eni jie. Nze na yima be fin se di woni agide. Usihina eye me. Me odi ne ho fini adabi. Eni se na yima sihine bia na wo se asem no nyema ekoso ne ye de na si fom. Ye pene puma sibre sense ye ba be sihine. Odi na o se eno kure. Edi se ye pe ne puma sibre ne ye boa ye maame. Sense ye kosi ye se nya agide. Oyiwa. So maka. O se me ka kire se wonu no nebro. Wonu ya keto ode na ho ne bro wankasa. So ne se yesi wo hene ya wo beji din agya. Ni din bo no e be kofo ma wo de na aboso. Obere odin e na odefo ampon nti won pene. O ma ne maso. So ira mweni na ho na ye wo se wo do. Wonu no no. Wonu Yo, why they said, on your wood record, or the good in Mamma Woody. My dream, Tiasi. Senkadi, Nanahi Martin and Kunya, and can you hear one? Maybe not a cruddy. Or him, I know him. Nay, then a banner saying I would also open me and see him. Just say, only I know young one obedience in one can, and I ain't seen you for my dear. I've been a more funny say. Sabi. Any boy, it's the moneko. Simple say a minty and no, dinner. A cassa. But some catch your mammy, no for or the ordinary see. Do not know more friend. Also, Mia! We are bear mark when I got some network on an aima. Offer didn't and see in the sunny sounds. 1 year then 1 year penny. Cassa some crown franchise. Mammy boof. And I stand out here. Hey, one more brother nodding. Hey, no tongue paying in chest, and then we are more boys as sad dear. Young for the Mira. That penis, a yearness as well. I'm sure I couldn't so quick. Oh, yeah. I didn't be ding in the party again. Oh, yesterday I don't know dear, dear commander Mira. Who are you penny to send the same ones and I am finding your commonia at all? And she mean, I'm poor. Mamma, bowing me. Yes, for dinner home. And Giacomo. Bravo, you are. What you are done a we are done a I saw Portula. I saw me. And you see, I didn't tell my acquire Bujane. Me can't win see I saw Bujane. Debbie. Adasa. Bibia, a yabotre. A copem say. In Penisa say, O Pepero who you say, dear Jama. The Nija Shawankasa. Ye nim a poor miling. Our book, Debbie. It's Mummy Yabotre. Ye and Fabian and Sana Yabaqua. Yakomo. What he? See, Eddie. So, who you don't know now? I have no more journey. It was you say,
me ma baako ndi anim na nyɛ sɛ ɔno nko anenam na yɛ ntete nwuram hɔ so mo yɛ sɛ mo to ahyɛ ne so a yɛ nyina yɛ pie so mo so ɔno nko anenam hɔ a so mo beti yɛ yi omu ti kɔ ami ato ahyɛ ɔmo so asɛm na aka no yɛ pass adasa udi kan hwɛ mimili kan na mo anya ntɛm a popula nto ata na mo ba wɔkome da hɔ yɛsɛ de me yɛ yidi wuchi ha yidi wuchi hwɛ isa ho wɔtoro me fie nyɛ mo bi nyina mo nkɔ dabi ɛwɔ sɛ baako die ɛmoa de wɔn na betumi die no wɔn me kodwo mfante metumi die ni wɔn fa to betumi akɔ metumi sa me nkɔ kora na metumi ato ama mama ya medi so wakasa sɛ si ɛne mo mi anya ne sɛ di kan yam kan di wuchi ɔde no ho Mala gashi. onante fie Nanti shele boko. Nkwan sempa. Ja. Mbaya nyabani. Ise anope yana anaghị mami. Efre mi ni mi apenyi ampo. Ade tu ye nim se. Ninkonya sofo ja ye mo ampo ni fri. Se mo ha no se kuwensi ahinkonya no. Na no so ji enso ya age nkyere. Na mi de mami botugu kakra. ɔde no ho ubotugui bibie ni wonum a me de kwatiri waso Mom de. adwento a me ne wo na ɛbɔ ye bɔ konton kora me ne wo enne bɔ ne ya yirim me ne nyina na sukom de ye twɛn sɛ aberewade nsuo bɛba na nanom ayɛ ado na sɛ aberewade nsuo na bedu a wo hwie egu sɛn ɔde no ho ɛde na ma wo yɛ saa Ise odi tu ye nim no. Mehwe ahopere ene ahokeka bia ne nuampon. Agitum san han mame. Eyese obesi na. Na emeshi. Ase di o pre ne ho bi. Akodi ahenie no na nka che mame se. Nko a madwen kire dia. Ka wonyai. Na ye nia ye beboa no. Amene bo man. ɔde no ho ɔde na ofa nwansena ho abufuo na wabiri wukuro tabi mpre biasa oti mini wadu a na nye se fufuo nko na de bewo enye fufuo nko na de wadu ne wo eto de gisi eduru ana se fufuo nko na de bewo a enye enkyere se ode nko a na de ba bewo eto da ye de bayire nso ewo fufuo Na la se na ahopere ne dɔɔso no do. emane hawo Aso na ye panyini nti ate ana mami mijitum ana asa ahopere bi na ewa se bi wowa kra no bedore ewo a ebi ye kokwa asa nanso enya dare woni wi a obi apese ete ne nka ho nanso ewi ase ye koyi wo no kra mpo ba ensa na ekoyi ye no enka hwe ketrema na di ho adanse ebasa di die na du so ni ebesi ade a se bi mpre biasa entaso nko anante empanimfo ye wo enya sa ekina bi akonya ne ba empopo uti wati ɔde no kan akoma to yam pani ewo fie no ebia ne wo nwuram ye ho ani ni nyansafo no so ne ye a wati toma o ma me dia to wani mu no nche se ɔde to wani mu na de wo ne ka se ampon ebeka na o ma me so yo masom dabi den a sembobo a ba hen bobo a no esempani se epo asoti bobo a den a entra anwea ne da ebesa akwakogu ni bunum no de obi a kire na adwen nti me ma dwen kire me kire ye na me bo amane. Achia emui den a binim se wodo ebeba o ma me ne mo ansa antena ase a den a mpanimfo ebeba yenim eba minim kwa me fa so a mesa ne po no wata na den na mema wo na wo mia mo anu no onya ade no na amani a afiri na no mpenso ebesi ne sa na ase yenso ye chia no baby uti anka ne na no mpenso no me kra mpompo na minyini saa no mani fi ye no atimponya soro ho no me ho no
And can I assist me at night? You're nice. And a buyer and a baby seat in you, Honolulu, and never the higher. Eh? Had you higher? Just say, any padros, none near my head, sister. No, cool. Sabia and no cook Macunkum. She says to be ever since in him. Ah, ye pay at the crab since you say, I bet you are from near White and Adrian. Let you see in a bet yatra. Yes, in 1920, one the crate. Hey, you have a. Let's say. Vidia ba. Eya kakra okwa na wahwie dudo ni bia mamianom wate. Yo wondro. Ana onhwie kakra ma wo. Eyo Ano pe ni posa onu ni bi no. aya afanye nyaka ho. Ah. Unya nsan ko du kum no. Ah. Na o de posa. Se wo ye ben me na san mo aye ben ma. No. Enti eno de eba bi ma emongu wate. Ebre dane akuro dane na nipa so dane ho bi. O tena de owum na no aye de ntwie. Why? Mate. Alegasi. O de no. No ase. O don sa tumi se ma na me makoma atom yem se fom. Emi waka. Na me de me sa tu se ma ho nkyere o. Ebi. Tese. Me sa na ite se ka bena no. Ah, no. Ya me nkasa. O de no za fatum. Oh, eno ano no. Eti eno ano no wache. Africa, we need to say the once no pray no hono. Okaya nim. Obesa no wakaya nim. Odi bibi wo wana. Obono so bon so. We dey here kan o ka kiri akati no. Woni bibi. Odwane o kakra ya ye. A kire sei. Den, we be tin edi omusu. Sa. Emema. Omi nka akoma to ye. Kwa ye fa so a na ka ye ya so mu no. Omi nfa sa akwa na so. Ejidi se na mu di nti. Ebi din ko. Ebi no ya adwo ejidi pa. Ha. Ablo. Ko ye yan chiri di ahame. Nanso ye mpa ba. Di gobini se mo me ko pe fa mane. Na nom se ye si ni. Na tuti bi obi ase obuso wo san ka bi ka kire ya. Maka kire. Sa ko ba. Do kan me no ya pe me lesra ka mu ndi fa adwuma na mbo hwe nkonko hwa ade. Akojo na no mhira wa ya ade ba. Wa ya ade wate. Ate to do man. Ade ni amachi bi. Be ko na ko bota. Ya pa ti be chin yanko. Ada yanko. Sabi be ada sije. Ya fasi. Ya te fasi. Why? Be sia. Mu kwa mu mu yo. Date. I'll go. Hey, mama. I don't know. Let us know mudi yachi. Are okay? Ah, you man, you wura man. I am in a home and can't show.
Yes, so dear Queen, so dear Queen, you now. Biamahami atena. Mami. Why am I one papa? Who say, eh, am I there? Who be some so I then? And you will crew ya now catch me say. Say a chankunyane have me mean see him. Nebuane. Na so ma kopra to mu a e di benti na wo akro ya so wo sa bogu ye ode ne ho ada wo ya dada ntoma ade ti na wo ye sa Mami. We de udika pa sa wo kamani. Ni bibia. Penifo se twene ani mu da hɔ ayɛ monche. Meka no kore na tiro. Ampon ho ahi. Ti na mama de kansa. Ni bibia. Ampon, mi nua ampon. Ne ho ahi ti na me de kansa aso. se de je se ne ho ahye se de enti na au ka ta Se wo kan ya ase. Na ni agye wo hwichi bi na ni agye. Oh, e panyin nti ase na ni agye bi se e de ya ahenie no no na e beto na aso. Eno ho ahi ti na mama kansa aso. o me de ho ya enti sisi na e die na me ye wo fa wa dwen bra e die na me ye sisi Amen. Maybe Benjamin ni hweka say edinka ka ho asem na do ana mo amokota na ase nso atran nkonya nso agi atom operatu mu nyina agi atom timi ni hweka ana mjidi pepe say matana hemfi aka na atran nkonya agi atom na nanu nso aso timi de mini ho hweka nso magi atom so wa ja to se ne si hene no so wo de me ni mo se we ni abere se ne si hene amen magi atom so ta machi de mutawachi bia mutawachi magi atom ate bia ni mitire amini an ho ahim na na me ka sa eno de enka ne sa unu ya no nti bibi ni a eye benya ye se ni boy kotire nti se bibi ni kra na se wa ye sa nti se wa ye sa nya botre enka se ne hu ye wochi mami nyese ne hamio nya me nyampo ahinye na ye ne se ono ne bedi no eno na didi ni tia na ye ne da e wo so odwene wo so ho se wo besi hini e die ne nkofo be ka afa ho ye be ka se wo bedi hima akura wantimi amu oman no ana wa fi de hini na wo ba besi ebi mu kura be transi akeka de ayo mo de so wo asa amamle anu anti na mama yesa anya bibia ode ne ho o ma me ti hwe kokonsa e bari hie kura na no adwo momu di ti o die nipa beka de wo ye de ye nipa beka nti no kura de nya nko a o ye nyina bi be kan nti na na mmani abiri wo di ana ye bo eti wo di me mu ye di ati ase wa se mi de am de pa o ai yo odi ni e wo di ana ye bo esa ko mati mami ene nana no mga ho hey yo odi ni e gba mpa Aku. Nana kotre. Nana pacho yenyo. Nana chao. Lebate. Amo humi sa. Ye baya bone so enye bone. Eye ni ko habem. Na me na habem wa na me hu ni bone fo na. Wo tu sara. Wo kunkum ye nkofo no. Wo na wo de katari mo kata wani mu no. Na me hu ba ko. Na me hwena na mo na wo ko na. Na me dirinta tetei. Wa ntubrika ko No, to buchacha na semu wi. Fo ye de. me na habem ene me na habem wa. Ena me hu ni bone fo na. Wo tu sara. Wo na wo pay bone pay de mu gu ase pay wo wo no. A wo de katari mo kata wani mu edi ewusa nkofo no. Me hu ba ko. Na ana mo na wo ko no. Otu baako mienu amaso me tekom tedi tete na hu na mo ba bia wo fa no ba bia wo ko na me dimdika wo fusu amane na ye fa ma dimdika ho ye tigu wo na ye twekun so tete wure ba bia na de ha me ai se me kra na se na
Yɛtena Oh, akyerɛ yɛba de saa no ne kyekyɛ yɛ mu bebree nti ebi nkɔbɔ dan gya ase amanne ne saa deɛ yɛso nwa no ntoa wo na deɛ obu no yɛfa mɛbɔ wo yɛba yɛ a yɛdante se ara no mo ya de. Na anyambia wo hu ni nipa su se ni ositi se odu ani bu a ebi a asomasi ana obintin na ekwe. So wo se sa nipa. ana wo deɛ bɛsɛ kasa wo sɛnka apan anko bia ka mɛde bɛhyɛ apan sɛ na hosuo na bosuo nipa dua a wɔde gyina hɔ nyinaa wɔde kɔ nyinaa na mɔnto nyinaa de kɔ akyi nyinaa saa apan na so ɛka apan anko bia ka mɛde bɛhyɛ no ne kwa mi da goro so bi therefore oye nya gro yabrɛ Ni wadwane no ono ni mba bi ko pɔte a ɔkɔ akɔtɛ. ɛno kɔ Ɛno kura bɛbɛ na abohu. No sɛ sɛ mɛma okuru yi mu. Ɛno sɛ bi kwa no wansa ma ha bi. Ɛnso so etirenti a na kyɛ so a nkɔsoa na mo fama so to fam. Fama ni tete. Na bia na mada roma. Na omo ji no so ahaban. Ni bi pa kwa o tisa. Ati. yɛ pa yɛ pa sɛ wɔde bankoma pa ɔbɔrefo nyinaa ho ntoma ame yɛ hu wɔn ntom yɛ hu wɔn twɛm ne bɔne a wɔdie nana mekura me yɛ ma adwene sɛ sɛdeɛ ɔsi tu na nam ɔno sika mu ayɛ du a kama kyɛ na daadaa nana mpa me kɔ bale babɔe ana ɔbɛsɛ bankyɛ ase kɔfo bɛ so wa pe pa na me kɔ be me ho na me nyɛ yɛ duro onti wo kwa wo ka ma wo kwa wo yɛ me yɛ ho Wo de mo kɔ. wo de ko Sɛ na maka mo nya ni sa. yɛ so yɛ tue ho so si bɛbɔ kuro ban bɛ gye ɔman ne so ofisi ɔde bɔnefo no atu so sadeɛ yɛ so yɛ ntiaseɛ o yɛ ntiaseɛ nana pɔtɔ de yɛ bɛsɛ kwan ni mo skɔmɔ dɛmɛ minɛ na mo so wa du fia ni anu no yɛ puru mu yo yɛ ko pia o mo so bambie ibi yam abo mo yam amen nana pɔtɔ ne yɛ bɛsɛ kwan mate nana ni tse o se ti na pa ba mo ti ta mo ti tu chop se ten na jai na do ti